So ya san ehia bio David Adoboaten na oteme nkan edisua yesua Ghanaian language asante twi akamfo amamre no won amane na edisua yegusua yesua achiwade taboos yehunu achiwade nchirechire mu na yasan so ehunu achiwade ahodo bi no mu ene ye ba behwe achiwade so nsunsuaso so obi koye achiwade amabobo so yibia nsunsuaso ben na de bebre oman nsunsuaso ben na de bebre kuro no nsunsuaso ben na de bebre timamufuo nsunsuaso ben ana wo hawo ben ena de wo yes ha achiwade no woni na busu on bekom de di kan no yankan hunu ni say wo man bia mpanifo wo man bia yo na enta wo man na no kuro bia tititi brem na ya hemfo nti so obi koye nyamra asem ibi obi koye achiwade ibi na se musuo bi ba wo man so a na sa sotwe bi ba wo man so a ehya se free mpanifo no so ansa na abatimamufo ansa na akonipa wo yes ha abusudie na busua ene wo no ankasa so de di kan efika kuro no so obi koye sa achiwade bia ebi efi eka kuro no kuro no tusu se ebi efika kuro ni pe Onyankopon honhom na nanom nsamanfo honhom se ne akamfo gidie tie ene abosom tumi a de bokro no ho ban no omotwe omho se omotwe omho so sa pe ekuro no ni bambo nti e ba ne sa pe yare dom mpatuwo nsem ya eni kwase nka yete enu bi yetete akwanhia hodo ekom owuo ene yare boni ohaw abebrese ohia ahokyere ena ne beto timamufo so ye isusuaso ni bi so obi koye achiwade a nti kanetiti bidemu na won so achiwade so kora isan se Onyankopon tumi atwe no ho na nanom samanfo tumi atwe no ho ene abosom tumi atwe no ho afu kro no nti kro ni bambo e ba ne sa pe omunya emoa emfri Onyankopon abosom ene nanom samanfo a wodo wo mogya agye wo man ni si ho no enchen nti e ba ne sa pe enam wonya biwe titiru iwuramunam enam ko achirichiri se na ne kanetete no munya nwuramunam we no omunya bi wi sa enedai nsuomunam omunya bi no mare e ba ne sa pe nsuomunam ho ya dene no bae tiste bia aburo mankani banche brode no mo afeso esese nkanuane ban enuane masa e ba ne sa pe na ekom ba pe e de yare dom ba pe eduwo ti mesre o mampani ahemfo yemfa ya nan sifo na yenhwe achiwade e wo man yenyi free yekurom na yekuro yentumi ntumpom